Eda no joda ena nwunu no nso adwo hye no nso se kutawansa de da etoso makuma kunsia enene bosome nso no mu yemfa na ase piesie for God and country for say won ma be ye de so nyame ani na wo mo de so mo man no ebere ya ye wo mu yi kase a ye friend hot bite ye kan hyehyehye na nso enwore no mu no eno ene ye de to wo aboboa no na every SOMPA nkran 106.5 yi no abusuan life o 93.1 asantememu eno ye hwa dabraka ba bia 21st clinic wo no timber market nchen hwa brekro na doma 100.7 wajibi mani masase paso doma henkuro bono na afam ho adamfo pa radio France abrochimemu ededem anwumre sa brekro na se bono ho na awode a ahenkuro ne esunwane 98.9 alaji be kwa na abro sanum ensempai etwagu ekopie mu ahafo ene afa ho nyina wo frequency kro na so wonu mewo bono na po efam nyina se yenkransa de 90.7 Papa Toast ne dom no to de peten 106.1 brother Philip mo wa hene champon wadaje ne poso ne wotachiman mountain so ensempai ededem adehye no fa bi wo frequency krona so wamfimfini mantamu 106.1 ya ho ye frɛ ne kingdom wo mankasim kana sheben radio ye live ho sada na romankese DJ Kingstar bie di atum obia be di information no no wo Emmanuel City ho apɛ kumsado masede dem serious anya asam ketwa abusua decoder no so ba FM stations no wono on sabeka SOMPA FM ya hwehwen ye gina musa franka afi enimu ngoma no so Facebook a SOMPA Accra 106.5 live ebasa wabaso bi oba no wache na anu bi nso anya bi na afi onkanto so no wadwenkyere wo de ato ase SOMPA FM live ene ye YouTube a ensem ni nyina benya www.sompaonline.com Yewra tabo temperance wabobo de akoto kwa benya bia kenkan atoya fam no 101.1 SOMPA takwa edidem anwumre na anwumre ma remfi se yemfa ya ase ho nhye aban ene nti just bread and pastry ta wo mu ye just hot kenke wo mo na so yemu se 3 Ghana cedis dokono no yemfa embensempei ema medimafo eba center wono ana yedimafo ewo kaseye mu menim yade etew so wogogo yade na apo nyina yade apre ewo abu akwa agogo saa na wotimi ma yade yira efiri nipaduam ewo poku asema yira ene nti hwe ne kira kwan anwumre wono na aboy aboso a ensam no eba wa akwa mo triple a man ajapi APAM DADAA ene medin na ofa etoso mienu no abadwafo no ebebo apiniyen na fe yato aso ede efiri ho abusua enko tweben wafidie na ensam no ne burodoncho yentiti ne sre ne abasa na yemfa mawo na ennede ye ni wonu baabi ehwe eya asantemamu baabi SOMPA 93.1 wono baabi ba bedu ene eda Alexander Kwame Wiredu ya womo etime pimpanya kodura sam no ho enti womo duru ho etime bu ho akonta no womo aboboa no ene yewe na enei ena nanoma trankonwa ewa asantemamu eya amamre ne amane na wonomo ede santehema womu yi no ede kirei na sade ye ho nsamote no ansana ye bebo na afi ye wura mu hokura ama Alexander Kwame Wiredu eda ya no wono de na nisem ewa amamre ne amane ye koso nyina mu a eho ama ne bo obetimi abo na afi wode a kire ye no se ye kwa abakosem kakra na ya hwe sade asantemamu ansana yebeka se yebesi hima na chese no obi wo ho ena biribinti wokọ ne bofo nchen ena foforo eba be hyanan na na makwadu yi adom ya otoso miensa wono ena na wodi hima na se yebubu asante himafo a aba abesene kro no anso wo musra na wono ena toso dumiensa ansana wo betoso dumiensa no na afia akobi ya wono etoso dumienu no wadi kan abakora akọ ya wono nso ebabedi ni dwumadie se asante hima na enumu no wo mo kire mame abakosama na wo kyese de otoso dumiensa wono na afiri mu ama sese wo mo ede foforo ehye nanan na ono aba bete ne to ano wono ye asante hima wanya ne ba bi kuro ye no emfempimienu ani du nsem ho ye kata na chi kura eye ne bani mponwa beka se ne piesie enti na nafia se wa ampem ya wotoso miensa no wono ene dia asante hima wotoso dumienu afi apema henkuna duoso enso na
adaworo modoma nkoma ede ne fem asanteman bro panin kurufo fie wone ne doyere nyame eka wo mo etampa mano a botime de ne ba asase so na panin kurufo fie aye bo ni di na dodo na bo na mra na seke wuo bese ase atimatim ho na wote wa asanteman mu no wono ne dwumadi a wodi pa yese ne wo edua dwonfo anase carpenter ni ana wa ben mu pa enti nana amakuna du yi adama wotoso mensa no wono ene ne ba ya wodi kan beka se ne piesie na ni nyina mu no se ye kan so a asante hima na afia akobi wo mu mako enum de no wo so akura ewo mu no ene de wote krewene brawe ngoma so de wote sikadwa kofi so openso otumfo se to a wotoso mienu na ni nyina mu no na wo mo kira bakose mu se de kane na yamamre ne yamane no yantoto nase no bra na nahema wonya epagya kakra bi ehwa na amamre ne yamane ese wono mo ye yi ne bradie egoro ne bra no wono mo ye ne fefefe e kire se de waduru ne mpani mfie so emu a na opani kwambo aten ya na wono nso woye tonfo ewo aduman wodene nsa beto no so na wobefa ne se ne yire ewa asantema mu ha eno sa bre korona no na wowo ne mabawa ebrem enti obese asa de ye kan empani ene amamre ne amane ne ahenie nu a eno no se bi oyemfa ensa bi ankonkogro ho no na penny ene dia na yede efre no na bre na wosua no mu no na ntemo a wo mo ete no efiri ne na nchen de ne ma benua na ne wone no etena na ye ka entete pa wa amamre ene amane famu a eno nso wode ma na pa ewo asantema mu ashtown kuro mfimfini pe na ma kunadu yadom ya wotoso miensa no ani enim ne se na penny yi eba amamre mu entete a woje papa ewo mu se ye ka adesua ewo adesua da mu de beka na formal education na ye beka se no wan hyada mfa no ho anyim de nenso eba efie entete efie nyansa no de na wodamufua ewie ye no dwadie ene ade ana wodi pa afi eba so mu nso a wo motete no ewo save asafo no gidi asafo ekwa wie ye no na Anglican asafo no wo san ekokọ esommuo bra yetu ni din rutu abawa rutu ewie ye no edidi mu na asante hene ni asante hima wo dwumadi a wo mudie bia no abri bia na wodi mu ntintima chese sade ye ka se ye wo se bedi wo hene ana se wo hima ya mamre ni amane ne efiade no ya wo nti wo humfiri ho no sa pepe na akwakoyo enti ekwawie no na nanso ne mowire mu hene papa ya monkwan pia ewa ania udi a wonko okurom enti eno nso se ediane ne ade ene asantema mu no wadamufua ne nkwan so fompe na asase adwa enti ho nso no wakwada pa na ebakuayo nso a wanyini ho ahunta titru ne enobaye de edi koyemu nso woyo obi pa ededwadie esa aka ho wono akure ya wuyi de ne nanije ho pa te se aduane no a enyomo ne nanije ho ene asa ebio emfempemienu ene edunsem ho bra ne na nimpon eda ne to ya empani bu besese nima eniwa mansa ya ofasi ni ade no emu na wo mobo ne din se wo meya asante hima no wo mehye na afia kobi se wa mpem ya otoso miensa anan enaja wo mo edne edi ade na sabra no na se wa mpem wodane to ene wodi mfinhia no wo ha ene du baako enya agenda wanwanwan na eni mfia wodi enti nana ama kunadu anasa nana penny wo bedi ade woje foda na etoso nsia mfempimienu eni dunsun mu a wo mo ema na konwadin na wo so akonwa mu ye ma ne din na ama kunadu yi adom ya otoso miensa ye no ema ye beka san konsha kwakufiri busomfo enam bafo wo se yakoto so ehye mekire sante hene chiame na abamu pepepepepepe na emu no adedie mu a mfempimienu ene dunsum no ene wodi ya bedu mfempimienu ne adunu mu a wokọ ne bofo nchen na emu no na wono etoto akire keka niema epempam ho a ne amamre ne amane enu mu a adama eba besi so nti wo mo ye sen dadako eno
ena amamre ne amane mu no asanteman nyina ka won tiripam ho na no matrankonwa ya otumfo sai tutu ya wotoso mienu asanteman wura wopenso ken Solomon ene na trankonwa ka wo mutiripam ho no ano na amabonsu ena wo mu boni di na ne ese woni ense wo ka kire sade emu nsam te no medika asew sade ekọ ebu aten de bebu na mom de wo gina ho no wono ene timi bu akonta no ebu emu atentrodo ede maye na sa atentrodo no nso no de wo buo eba amamre ne amane kwanso a eye eda o epenin Alexander the Great Kwame Wiredu make us say o ahoma no so meye me no na sade esi hyase babia wo mo pem kokoduri ya wo mo de na hima esi agwaso anaso wo mo yi ni kire de wo mo pa amamre ne amane no won ne betimi atiti ani ede amaye Kwame madwe APAM DADAA na asantimamu babia wiase nyina aniwa no epie firi ehoboko de APAM DADAA de dem kama sadia wa be ho kasi kumasi de ene moye di kama de wo mo kire dom ehia manhia ene nkomo ekoso ye bi kan da kem so de cham so na eseni ense o ka kire na wonso na betimi aboyemu amamre na amane kwan so no sai ena empanimfo yo no enti de twa homfoni no kire enti sai yetenkran hai babia wugina ewa asantemamu se ebi firi atifi na eba wo firi anafo mfimfini anase epoe ne atoye na eba babia mugina ne amamre ekoso ne fani nyina amaye wadama apapina ase sadia wedi kan abomu to se kakra no o ba santima temwa na santimemwa ina yeni tia yana nanum ananma alima omobidi pro e wedi ka kan dinimu edi a free na feels what to be amkimono or touching dunia ani via udia ubi oha edi bakwa dika edi tungano ina yeni Eda Wiredu yi eda dano ho kuma bi ekọ asa de ekọ benkum so kakra no na efe yente won kan ye ma hu se nipa no dọọso nti wo mododo mu no ayesa ama network ni twetwasi na mom ayesa de wo pem ede akọ gate kese na no babia jata ni ejina no aha jina sabia ho na efe ye ni enkomo no ni nyina no eye de ekroso ewa asantemamu amamre ne amane kwanso a wono mode nana amabonsu ena edi ade se asanteman hema ehonkomo ena wate se eda Alexander Kwame Wiredu na woboso edi akire no na nsu ni nyina mu no sade amamre mu wono mo yei de nana akokofu hema afi Kenya ase hema ene otumfo ja ase hene oyoko ene abosha busua pani ene sade ehonsam tie nyina no Kwame akwa babiu APAM DADAA mo yanko APAM sade na manugusu America no na yeni tia asantimamu na efia wa ko bi ankuma ono doku bi yenu ewo asante ahima bi akọọdụ gasa ekire bi mo yeni ti bi nkwan fefefe ya wa wo dika ko nkwan ho akọọdụ na yeni dire to so so mu a na enu na hinu ene etoso edumiensa aye amna ko bi adom na amna ko bi adom etoso miensa ije de ko na ekire na ndude na ndan festival ko wa ko bi kan ije o ha edu ba ko na no so ma kuma di ma na esi wa ko ko no ibi so ahima na ore tuni so eche de bi na ya ma antman oni gana na ina ya no eche ni wa na ma ko edu ya mo to so mi en sa wo nzu bi ya bi na e di on so ba ya na fam di o ma no antman na de ko so apam ni che ko ni te mo se wa ni ta anu na ma se ni mu ani bi mu ani ku so eko ebi ni se ye ba
na yɛwura na wonim sɛ saa de nyinaa no ɛkɔ a ɔbɛbɛsi n'anim na yɛbɛka yɛ a ɛbɛ asantran asantedwuma ɛtɔɔyɛ a na ɛbɛda mpan na ananom ayima no a ɔmo na ɛwɔ asante no ntɛm no ma ɔmo na ɛdi akyire ɛne yɛ kenya ase ɔfaadɔe ɔdwuma ɛna fi asante kokosi ɛde ma ɔmo mmienu ɛna no ɔmo di akae a ɔmo ɛhwɛ pɛtum. Ebio Eda yi eno ena ede bobo so a wo kyerɛkyerɛ sɛ de amamrɛ ne amane ɛte no abusua yeguso a ede somo hot bite nanso ye ka ne hyehyeehyi enya de a wonu mu woro minnim yade ɛtew so abre a wonfa ahomata midimafo heba center esan sɛ waboya bomberete ena anwumire ense no eba wa akwan mu enti kan ho fa yade ɛkɔ na Dr. Time da so wonfa time ento yade so na gya wonhwoma wo honto yade no memodin de hia ne se etimi ka nipadua no to na ebewi agye wo nkwade afiri wo nsam fa koma Dr. Time da so na wonfa time to yade no so ma ne nyira ewo abu akwa agogo ana poku ase mayira poku ase de na ne se wadru nkran mamu ena afa abu akwa nso asante mamu ba bia sesie amamla ne amane yakoso a yede ho amane bo eba Alexander Kwame Redu ede ebrewe enti ana wahye ne nso saa na odo ho abata Dr. Tam da so na ja wode Tam to so fefefe na enema akoye wokuta mu na yeba wabobo ano no na abusua sade na eda Alexander Redu eka ehonsam no a no wo kyerɛkyerɛ mu no na waduru sɛ eba ne saa no Kenya ase hema na afe kokofu hema wo mo na yeyi wo mo a amamre ne amane kwan so no na wo mo kɔ die na wo mo kɔ akɔse Alex yenkɔ apam na etu asiko ne mu no de na ambitu America no Kenya se na asante kokofu hema ɔmo mienu na ɔmo kuru a ɔmo ɛhwɛ ti yɛ yinda ana se asante man ɛtumi na ka mani na de su bi dia de no ɛtumi aba apam ni na yɛ yɛnkan fia no ɛbɛ de yi na ina ne ntiɛ ɛfa patekani de ni bia kenike asante hema bi ɛbɛtumi afi ni yɛ bɔ kwantini kɔbɛ kwantini hɔ ni yɛ sɛ yɛ no kɔ ana sɛ di ɔmo kan ndamsɛrɛm hu ni kɔbɔ kwantini kɔhwɛ hɔ a ni ɛna yɛ hu sɛ ya aka apa je na so ema yi yan se na ama bullshit eno na na we ye go e free betu mu a ye de ba na apa ni ti ho no ni di kan ekọ o ma yi na o ye ko chia ni na ono e ti a ni nsem na we yi no na e ni kre ahina ti ta e ho no so na o ko e ho na yɛ ɔnke ntɛmi sɛ de ntɛmi ma na ntɛmi sɛ na asante ni ade esanse no mo ade ma ɔmo ɛtɛtɛ na ɔmo fɛsɛ ɛdiyɛ na betumi akɔ so no ɔmo na ɔmo na no hye ɛne powder deɛ na no ano sɛ ntɛmi ya ɛdi na mo sɛ ɔmo tumi akɛ kyerɛ ankasa ɔmo ɛdi bra na no ɛdi na ma busu ɔmo abɛtena ɔmo na fam amando mo ni sɛ wei na mo ayɛ na ko kyerɛ ni bra na ba ba pie to ni ya anai na ke din ka ya bo ya na na ma onji ke ni ke din ni da e se na na to se ni ko se to na adna chia ansan ni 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 e na che na na ya na ba ba che ka ni na so so na to da na da ban ti ko ke ni afasma kenti ni na de bi ni mo e bi se na ya de na ba ba tre ni na ni ba se you feel any idea. You know, say, or your son, come. Now, get back to a son, you say, you have a uncanon, you have no sentiment to this year, come, and not to judge mine. Although, the future, on one can in a bar, you don't. I will only see my crow, a crop, a new and a say, or my dear, what's an animal, a name, a brow, no super unit, not leave up closer and young coming got not to me. It will happen secretary. And then I may share a hinted not a year, not into now. So many years, the American can now. Now, oh, yeah, a channel,
na no tire se ebi akaba na nche bi anu na wati esan klamo ni wo ba bon fabrisi anasa komebu ni mu ayire kita ade ni eye aifaro adata kan kedin kuni kanu anu ndaba na ada da tsakin before we begin nan kaka ayana nan no ko ndaba ko din sababa cin sai amana kwaba akwaba ni ni ya alisa idan ka ko ni ka ni sa antuni na arabe ni mu NCA we are the utilization anu ya na kan ba ci da ni sai da ni ma bande ki ma ko da je ko ni je ko ina ma ka ina ko ma ba ci ni da di e ko so an so mu ko di di ba ba ta wadi da fita na fita na da ni ya ni ya da kan su da ni da ya man ka ni su ta abuja amma ko da shi ko ni na ka ta da ni da ban so ko na shi ne shi an da ba ci na a cikin da ne ne ni extra ala to ni ke ko no an nan ni na an ma ta wasa shi ko na ana san ni na ba chese kwame nkomo no babia wode yen ehya se free no wode sie kura san so yen ya na ye kan mamre ne amane a ene ni nyina daadi ewo manhia na so ansa na ye beja wo na mamu akono wote abakosem de ntia eba sa no kokofu hima kenya se hima ena afe otumfo jasa hene ene oyoko adechi busua ne pani ena wo mo edi animu wo mo si bibi kire mo de ntia eba ne sa ya APAM wo se dia ntem ebi no ebo mo bia se be na kenya se hima na ono je de ke wo ba class incentive for na ya duma atini ni da de plana na ana akiri ni no aba ko da ba tu ni so ni asindi da ka da grafwa yanku ko ya ma achina mo ba ko dia ko ko ni sai ana ko bi di che ko mo ko ji ya mama ta ya ani ya ma achina ko ni da ba ba ni ko ni ni ba yan kai a cikin ni ta ne zan ko wa ga yana da ana ko bi da ko ni so ya la da ya ba ni ya ni ni da ka ta ya ka na ko da ba a san kana nan muna ikma da yi da a cikin ma an yi mana yana na ta cikin ma ne kuma da yake ni da ni ka eji ne sai ka ka sai eji na na amamu ai ba ni ina an ce da ni ce yi ebo ma so yi na e ka su ne da ke cikin ka ana an ce da na fo da ni ko an sai sai ya amma mai amanje yani ni ki no ko ni ya ka na ce ko be a ce ya ma ne ya ni sai ka on ka ya fa ma habin on e betu di ama ga ta ko asantu ayi di ya ta ko asantu ni sai ya fa ko san aditiya on so ni ke dia ni APAM se edura asantemamu na bibi koso se na fa amamre ne amane ho a de bia ya meka se asanteman na nkasa no eye adesua pono de ma wiase nyina enti bibi todwa ya ne ye busa mu nsempa se de be ne ye bete ase ne ya te ase ye ye hunu no sa na adehye ne nyina eye kuntunkuni ana santumatuntum na wo mabo na wo mo se firi ne de kro ne se ye ene ye koyi ni kire ya ye de ne to be kan konwa na eno achi no ya bo ho hire nyina no afade be ne ye befa hotie mu biu APAM ado ene di ka place ene ye ni se kuntunkuni ana na do na ye ni beda ni se ni ya se ama se ye kose nanso ni nyina mu no abusua eho na wabomu ama ne nyina na wode amaye no Alexander Kwame Yuredua na abusua we nyina ye ken no ma remfio
se a hot bite kase no ene ye de amamre ne amane ye kwa santima mu ena yabo ede ewure mu pa na se eba amamre mu ene abakose mu a we no ewo sabiri bia ma wa fidie ne da so mpa sansa ha ena ye bebom ede akire ama ade hye ne nyina ehunu sade ye ho asamte ne no ena otumfo ne chiame bafo kantankranchi na wobobobo ehon nsam ne nyina ede kire ne wache se sabire no a wo mo ayi na kire wie no won mo mbeba be na natiri nkwa ena na ye ma mo no na na nyame ma wo agwantim won beba be kan hyira nsam ena wo mo hwe animu ya ntese na na ekotena patam na watwen kwosesa amamre ne amane ne ntotoe bia won betoto awie na wo mo akata akire kura adekye no yede no ebesi akunwa so ai no ye bo hu dwama adehye ne amamre na adom ne nyina ba behwe bie ene nti se wode no ya na eduru fie na adana manso menteme ho ase ene apotwe na ewia ne wedi age so openso oba mu a na ewase ewodi entira asante oman amamre ne amane ene etodwa sa no abusua ya didiu na ebi de wonu mu ana ato bia ebene just hot kenke anwumre ekutaye mu enkran ha ya ne wo na wodi yellow corn aburo no de vitamins aye mu ma no eno wode ye ne dokono no nso nsi form eye papa enye de ehunu no a ebirum praprase a wo mo de ye ne bia enti opedi obedie na wanya ahoden afiri mu dia na do ho abata just bread and pastries for eho de Jesus na ye sauce no anwumre okitaye mu dome commercial bank nechi na wo mo wo eno ane se wokọ na afi adoma hye odwa de kura wo bia no koka dokono no na afi obetimi age wonnam ne obi bia nso de afiri ho a anwumre wo mo aboye bomberetia ensempa no ye de eto wo sabre de wo fa etoso mienu de ye ka se do not open to this page until you are told to do so eno so ne yeduru session bi no menkwansa Abusia yetwa ensem no so ede amamo no ofa etoso mienu de yede ba no nia ebedimu akotini bi enie ene akwakotojo ewo court se kwadwosafo akofena ne nsemu a wokodi ye emabitu ni nua ewo kwanbone so no wakwakodi won nsemu amanebo enyina da ewo ha yede ba besomo saranso ena obete se Owura Hanan Abdul Wahab Aludiba ya enye nasam no koda na asansore na yire se wohwehwe ni kunu akira kwan esanse womo ebe ya arrest no airport arrest na anu ya die no wo kire mu se ni kunu no woni mba bia wo hye utag for yese bibinti womo beti atua de wona de agufam womo se aban ase bibi de bia kire wonti womo anyanyo na ekoba ne sei ena JHS akwadaya wosua ade wakwa so akwada bi empokwamu ye kasenensa eyade a eprekuro abaho na enkramantemu meya ene kasa wei eye strong warning pa no wode ma wo madwene se wo mbeto ball agumie emeye batabasa na no video yi ebe ne nam yeyi wo kiremu ese se yensa so mu saade a ukofa mampani mahama koraba enya de a wo mbegyawo ene asantimamu kinzuba mu ahase KMS nsamansaman wasande wo mababiru na yebewura mu ewo apomode ho ensem ye wakwabra mental kando apomode sofo de ensem bia todwa ewo omanfo na kwa ho san eho ensem a wo kyese eba begina so mu na apomode ensem no a emuno Ghana Association of Public Health Technical Officers wo mo bokoko se enanu ye ensuo yiri efa enkrampotem ha hodo binom no se after floods no wo mu kiremu ese malaria ene cholera yade no ate se pa enti wo manfo nya hye eno ena Jatike Center wo mo no eba se bambo ene ehwade wo ma ben pa e wo wiase nyina wo mo tufo se tu aye dansese me kire civilian for tu aye hye wo mo ho no wo mbesrada se mpanimfo lances no wo mo ensanye yebebo remu ewo wanchi mahwebedwane ya wogiremu eko eprimpunto di ma wonom watu na mobi ewo nsrahwe kwanso ba bi odne ni kire yegyina da ya behwe ne de mu nsem atimi adan wo na abutreka ne court wasem no so eniema adane kakra se enano ebeto odwa se
wo de no kwa ama no ne na wakwa kogina mra no wo ho ye kire mu se yasa set date foforo ya ye betie extradition ne hearing wo so biem enti de enkrofo etu ho anamo amasa ensakire ya ba no enwumre ye de mu nkyeremu nyina bebre mu okase bone so abutiri kan yankwa ama no ne a ye bekwa ama no ne na ama no ne ya lata ne ye ko ho nso South Africa wo ma de hye wo ho bie eti na nanam wo nsedo na wo mo okasa ho akenkamfo ne ye basa triple mai eja pia APAM dada anwumre mene Oheneyere mame ekuya yeboa esia mabronya abrewatia enafe ADWOA ASARE Afei yenji brandi adagena ensem no senia esitie no yentwetwe ne srania basasa owiata nam emfa ebao ewo SOMPA kase ofe toso mienu no mu ye hyasia eni chebi ena kopie mu ewo kane do me kwabenya abato mpesua so no hyebedwane ye red munyafo na se ra Sarah ADWOA ASARE na kachia asembi eto no nyina ne se wo kyerese adedie hu nsembi efa wono akasa ne sinimpon ya wono efri na sinimu ba ya ba mo wod na pakan aba besi na boboa no pe atwene kɔ ensie do no ni nsia na mu enwo ensem no eno ho ene kɔfo asasem wese nyina ba ye na wo kyerese wono akasa ne nua bema ya wo frɛ ne se kwadwosafo akofena wono enana Kristo asafo mission no eye wono madwese eduebu a empanyisi ebobi edepomemu se beya asafo no enampan na ebenya etire ama na tua so ama na hyehyedie nyina da ene na akwa nyina da no etimi awie mu dronti no mo ka so obokɔ no mo de akofuna akɔhye ne nsɛm na wadi nsi akantam sɛ ne anasi nimpon apostle emeritus kwadwosafo atiase wɔyɛ no watimi akɔ edi atoa so na etimi aboa amono akasa ne sinimpon no ne sapa ya wotwato hɔ no watimi asiesia korakora no ama enkyiriba so etimi aba beto na akyɛn de ne sekurampo etimi yɛ no na no ene wo kyerɛ sɛ ma me sa ADWOA ASARE na wɔnte ne ho ase ɛwɔ nsɛm bi ho nte no wɔse baabi a adeɛ sɛ ɛfata sɛ wode toɔ no anasa wode hyɛ no wɔmfa hyɛ wo a efri tɔ na wɔse eniema bi enna kwan mu nte no wɔkɔ akɔtenetene no ɛna mente me ho ase epagya mu a yenua bema kantanka junior wɔno ankasa na bambɔfoɔ wɔn sane tuo edigu ma me ADWOA ASARE so ma ekɔ wie akyire no wɔkyɛ sɛ bi krampo rewura ne sales mu a baabi a na adwene wɔ no ɛkɔdofo anya dom a ɛnkayɛnte asempa enne court no kɔ asetena wabra kwadwo safo junior no ankasa de ne ho kɔɔyɛ ɛma wɔn ma ne be wɔne afoforo bi a wɔn ka ho enne amamra kwan so no makɔkenkan ɛyɛ ensia na na sɛ wel no amakyɛ sɛ ensɛm a ɛwɔm no ne twatie nyinaa ɛne sɛ kwadwo safo akofena wono ena ne sinimpon emeritus apostle kwadwosafo ye wanya ne baabi kɔ no wode no esi na adwa so sɛ woni hɔ a wɔntena ne nase no toto niema ema bibia enkoye na busua so bɛkae a asemi ba foforo no ɔsebɔ de zara ma ye ne twetwe nkɔmɔ ɛwɔ SOMPA kaseɛ so ema na kyɛ sɛ wɔ ka nsɛm ni bi paa ne asɛmnie no ɛkɔye na wɔnom ɛsɛ to hyɛ da biem ne mom ensia na na sɛ we no wɔtimi kɔkenkan ye kyire no wɔne nsɛntwerɛfoɔ kasaye wɔse Kristo asafo mission no wɔyɛ member ne di ankasa de Richard Brown ya dodo na afrɛ no ɔsebɔ de zara man the fashionist wɔkyerɛ sɛ wɔde kyitaye nyina da ɛbɛtae ɛyɛ kwadwosafo akofenachi na afɛ busua no so watimi ata wɔn machi de ɛsɛfata sɛ wɔn no ɛne asafo no nyina yɛ de boa wo sɛ bɛyɛ papa emeritus apostle kwadwosafo yɛ wanya ne baabi kɔ ne nchi ɛbɛtimi asiesie pa na bibia timi atɔ na akwam no wayɛ krado sɛ wɔbɛyɛ na bibia so ɛtimi akɔyɛ nti wei ɛne ensɛm kakra ya efri ɛyɛ emeritus kwadwosafo ne nsɛm no mu ɛba ya yɛkasa ya no ma me sawa ADWOA ASARE ya wɔno akasa ne sinimpo ɔtɔfom yɛ ho nsɛm bebrabɛn na pɔmde ho nsɛm no ɛyɛ ade a yɛkasa bibia ɛdeda na akwam a wɔkyɛ sɛ enche bi ono so beba na baabi a esefata so ono so kasa ema ne kodro no watimi akaye ne di nse bi achi baabi abekwa kodro bia no ye mama so esi ewo ho na yetu mu akọ ensem foforo mu no mampanyi John Dramani Mahama Gonja ne de hyekonkron ya woti jata woma so na wo pray so wedie fair gentleman edemo my Ghana wakasa de nsem atodwa eto da bia yese afiachi ani abofo no na so enene na wotwe pepepe
efie bi ekoso o my Ghana mu no na enyefe papa ni nyina ne se ensuyiri e de yiri fa o my Ghana de hye bi emma nipa bese de wo ho wonom ehwe wonom enkwa ejapade pimpim enetimi hwe ade hye kasei dudu na akrapo no eda so tetetete nkofo nchen ya wonya enhu ombenkom enhu onifa ewo wonom asetena ne abrabo yimu na ye kasei ya no mapanyi di atodwa se enche enanu ebi wo ho wo ba beyi e de esi o my Ghana mu na watimi e de aprapra ne yesiesie o my Ghana mu nyina da se beya ensuyiri ya eyiri fa amantama hodo ebi ti se nkran ha se nom central region and a voter region wonu makeka hu nyina no wose wode enamienu e ba besi wona eye fiada ebe na chese 10th July and afre ni memenda 11 July and our beye na clean up exercise we no etimi akoso no chese mantam ensumu and na ebetimi akoso na wo hwa wo chese enipa ehwe ye no na chese ano eden edan be sempim so and wo chese nso no etimi esesa emu nipa ne mu ne nyina etimi koye na nso nipa be sedum yensa no de wo chese wonom ehwe wo mo enkwa wo chese sensiesi adwumede wo beboa ama yade bia enka ensuiri ye chi no ebetimi atiatese ewo amanfo ne ntem no wo chese wo betimi ahwe esanse bambo atrema wo we no eyesra yale saboketima ne ye de niema atoto aye nti wahye na na musifo ahodo MMDC yisi no se wonom enhwe na da wese dru wa de safata so obi aye no wonye emfamoa odehye anko akwa adwane wo huri enikan na wadehye eni wo monim se be adwumedie wese no ebetimi akwakodo ne mpompon so na adehye dodo na aka kire no so no enkofa efi ene eniema ahodo ya afrafranso yiri no echi no ensan famro my Ghana ne ensan kwoti asemfoforo wei ene ensemu amampanyi John Dramani Mahama wode atodwa se fiada ene memenda eye nanu ensiesi adwumedie ena ebekoso ntie dru ho a obia efa ne ho hyem na entimi mosanse wonsomosom onoa ene enipa yeto ansam no so ede amamo Ebusia yetoa ensem no so ede amao no na yedo eko Kane National Food Buffer Stock Company nafko adwumakuo no panyini pa na woda no Owura Hanan Abdul Wahab Baludiba sene no no yenyina yenim se ne court wasem no edasoa ewo honom ekodwoa na asan peja na ne ho kani Hajia Feiza Seidu Wuni wono na ekase wo kire se free weekend no abesi enadwo yi wontimi ni kunu nkasa yi wonhunu ni kunu anim enni baabi kurokura wo hye so wo hye biye naifo akache so wo hye yokofuo ho se hen wo hye wonhunu no enti no wa file enkrata wo court no se wo pese wo hunu ni kunu na ensama hodo bi nso enam so ma wo mkoche no na wotwe wie ye no nso no esese wo mutimi be kire mu ma onno se wo yere no wonya ne ho entiase wo se enesen wo mu se opanyin na sam wo court de enso woma dika akra de nkrata akwa ma court na tena so ama woma de atumu se opanyini no wo yare ni yade kakra wenya problem wo nani ho enti wo bekwa ama no ne na wakwakogya yarehwe ema June ne da na etoso aduonu nkro no womo ye se sesi ade sa worsening eye condition no eyade bi ha dwene apomden ho asam ne yekan enti owura no wobetimi atukwan na emom no anya bi kura na kwantuo no esese wokọ ansa na July 4 edru na esese wo free akwantuo no so ba ansa July 14 fadru enti wo sha na no fiada na ye July 3 enti wo yese ne wo betu kwan no akwama no ne se de be ya emra wo mde amane se wo mfa nkọ no wo nkọhwe ne no won samra no wo besa ba back na court wasem no wo matoa asenie no so de afiri honom na wo mo kire mu se Owura Hanan ne aboabo ne oma no ne ade ya wakwakoduru airport kra wo ye nkratasem kakra bi na chese wo twa ne plane ticket a wo kọ wo mo he ya enkrofo bi na hyehyehye bambofo ntade kita tuo ene ade ba ya chese kwabam ye betam no hye ehyen mu obi anim ba bia ne ye de no ekọ na na ye ne kire sasa asam na esi ye no no kra wotrase no wodwene ho a ensi ye sanse wonim ne nti ye bechi ni kunu no ekire en wokohu se Deputy Attorney General Yera Justice Remsai wakoposi ade wo ni Facebook page so se Hanan no wono kra wonte ase ne nti a court ne ma ho kwai se wontu kwan free Ghana hankwa ama no ne in the first place se wo bi asamu a etisei eda court wa yese sabe wawie sika wawie o man ni sika aye niema hodo bi a ama o man na hwiri sika kese na ye pekwa bi so wagi sika ne back ya
Yes, ye manipa na to kwan. And wam so. Sa kwanto no de anyesa sabi wo kwadwodwo ne ho ana wo kɔ holiday bi ana vacation bi. Yade no wo yade. En wo so wo kwa kwagya ehwe ntine se kɔto ama no ho kwan se wo nkɔ a we die nkamfomso bi ne ho. Ena sa Facebook post no mu no wo sa kire mu se wo mo aye nhwehwemu akohu se wowura hanani se na account dodo no asam ne baaye no aban de ne nsa atoto wo ma freeze account ne nyina na wo mo nim ekwan a account a ye freeze no allegedly owura hanani esa pe kwa aboni so bi ekɔ freeze account no a and wo be transfer sika a wo mu nyina no e de freeze a particular account no mu no e de akɔ ba bi foforo e no wo mo che no etire nyina ka arrest no nti wo mo so wo mo nyom ho ntiase ne nti a ya che abrante no enkyiremu a eyi yewra Dr. Justice from Side wo ko posti ye e wo ni Facebook page no so eno no enti no ne tenten etietia no ne ho kani so won de ye mfa ne ho sanse e ba ye wo ma ye course ya ye frɛ bi na ya wo so wo enye wo mo a ye kɔ yokɔ ye so wo woni ha wo se till now kura no ne lawyer for kwa wo mo mpene se owura no ene na lawyer for be kasa enti na se wo mo hyeda pa no wo mo edi abrantie ne ni se e bi e be fono no kura ana se bibi be ye no eno so de wo kire mu se enya de a wo betena se atwe ama sa de na koso kura wo se asemi ba ye sa Friday no se ni kuna didi so woni di ye so anu mu nsuo sanse wo no yere no kura no wo koka so opeso wo ne papa ne kasa wo mo mpeso wo ne no be kwa akokasa enti no won de wa filing krata ise court no emfamu aye mere no se de be ye ono so na kuma ebetimi ato no yem ye de ndi nsam ye chi se bibi foforo bia etofam a ye de ho asem ebeto aso amamo ene mo a wabedi mo nsam mo mpa just hot kenke manu na watimi anya ahoden ente sa de ne yire ni abere no ahweye wabema emra no aye dendende na mayenwuram e wa adesuamu University Teachers Association of Ghana wom ne etwa wontia frɛ wom utag no enche bia wom bebo ntene se ba ko ne mienu bi nkoso ye e wom dwumadi a wom die mu e wom ne wom employer aban afam ne se hunti se etwa so saa anhwa ane yanke ya no gusu no wom de wom dwumadi nyina begu fam na fe wom atetua e de won sa gu wombo no wom ahwe se aban no abekwa akokyere wonu ma sabire wo ho eje ntete na de a ene ne waye ama wonu mahwe na santinani na wo mo boy no enne yekobusa mo so ya ne yekan akura so waka wanya anwe na wo mo general secretary Dr. Joe Harrison ene ya mane bofo edi nkomo ene wo kire die ntia wo manya anchor strike na wo ma suspend it. There are commitments of the federal government to resolve the issues that we raised. Some of the issues that we raised from the Courier Service have been settled, and some documents have been signed, which commits government to solving the problem. And so we have decided to postpone the start date of the strike pending concrete actions from government. We are hoping that we can bring finality to the issues that have been promised. Many a time we engage government on these issues, agreements are reached and they never get implemented. And so the acting in good faith by postponing the start date of the strike, if these documents that need to be submitted, if these implementations don't go as planned, we will definitely research in this matter. Enti the entire womo strike no womo suspend there eno ena Dr. Joe Harrison ya won na ye general secretary edema utag adwumaku no wone yamano bofo edi ho nkomo ewia no wasande beto so so de esanti omo nsuru mu kura ye ne Dr. say wadutwuma asa akoka ama sesei amanfo ede ye wo mo start wo media no so e kire se suapon no ntetie bi a wo de ma suanfo no bi wo amfa so ni so enu nti na wo mbe wie no wo munya adwumanyo ena was sasen we de pa say prof anu de friba ena ye unfortunate na so ye musa say ye andropos ana ende nkode be say yade na nkaja wo mo de ase Dr. Blessed Foster no monsa no wo ma ye ho adwuma na papa ne nim de wo no wo ma na atimi anom ho nsu eno nso de wo kan yi ni. It is rather an unfortunate statement, and for the former Minister of Education to suggest that some university degrees are useless really is pathetic, to say the least. I think that we should not reduce university education to merely training people for the job market. So the purpose of a university education, let me emphasize once again, is not to necessarily produce students for the job market. It is to train students who are adaptable to every situation because they can reason, they go through critical thinking, they can think on
eno ena general secretary edema yitage se sasam na professor say doctor o say odi twinkan ene de pa de no kureni entwaye na wana ka se suapon no ufiri mu a na wo se adwuma kura wo na wo ye ebi wo ho ye tetew so de be ne mfa ho awie ebo akwawe so ede obeto no ubetimi anwene bibi ede aba ma emfaso bi abaso ye to akase no so ye to so ne ye boawamo ewo emfifi mantam na se ukodru ase not mesin mu a arehusem bi asi ewo ho ewo krobia for se ase krofofrodo na krofofrodo na achesa aba beto dwa se akwada bia wono ewo JHS1 wono ankasa ne senior ya wonya mfinhia bese dunum wono so JHS2 na wonum ekɔ school mu no na kese wonum school compound wono ana se bia ye wono efunti na kyerɛkyerɛfo no eye wonum adwen so obɛka nkwada na gumu na omo de sekan ahyehyɛ wo mo nsɛm no matimi adodo ho na wo bi ehu de ye akwada ba ma ya wono ewo JHS1 no de o JHS2 no ye oba ne so mo ya no odi ne ho agoro no abeso ne nufu ana se ne mpokwa mu wo se kwadwo jame mpesa wakasa brante nti ne ho John de feeling no aye na adwen se wo betse saa kwapem se wonom bedo awie san se wo kyerese na kyerkyerefo no kra mo nhye da me wonom na ababa wa ne kyerese waka brante ni nyai ena kyerese wo fa sekan ba kwa mo de do ho no ena na bakwa wo ne wrist ho no wo de twaye ena ten na kyerese wo hu ya ne sa kwada na so ne sa wo bua hwefo me moja to etu akwada wo no ewo JHS1 na brante kwa ya wo no wo pe feeling atinte no wo bi mpokwa wo se nsom wo se chenchira mesom ena baba wa ne se megapade de me makwa makonfotachi amoa emma emefa nko esanse bible kula no ebo ye nkokọ ho se ade ye odia no bo ho ban enu nta baba wa ne se wo body no fo ho ban ana se wo body mpokwa ho ban te no wo de se kan ye twa plantia no na bakọ ama ye kase no wakọ wie mu ewa ya sabia ya doctor fo ne nurse fo gya no so ntenti a wo hwe apre age ne nkwa ede ama no na asemi echi no abrantia ye ne wo pire mu ode no ne maame no makasa ekyese sobo ne nyina wode bo akyerkyerefo ye wo school mu ho no wose ye ne sen me de beba be hye monsa enhwe ha ya moye yenti ene ma de esi ye ne si ye empo no wose se ne ba no koye saa amamode ensem no a ebre asem ne si ya kwadan de se ka atwa no no kyerkyerefo no ejina ho wode se obi amfia kwadan no ene moje tu akwadan ne sa kosi se wo mu flofo mu ba ya befa wo mu ba no ekwa ya sabia no mu kyerese eyade a wonom aso hwehwe wo mu kakra wo nsem ho nte no ono akasa ne nua ba akoya no so ye fra no eye enyan wono so de atodwa kyerese Joyce enyan aprosi form na asasem wosemo na akyerkyerefo ni sukum panyimfo no ehwehwemu bia safata se won mu ye ewo abusua no ene akyerkyerefo ne ntem ene asempate ya baba won se esi ye nti a saabra wosem wose ya ba amane nua be ma ne da ya sabia no wonum mesom na ba bia safata no wonum enfanto se be ya pepepe ye ene atentrene ne asundwe ebetimi afa ne ntoma pefra ewo abrantie no ababa wa no ene sukuu no entemwei ene ensemu a efri eyokrofofrodo ye no ewo ase not koponimo ewo eye fifi mantemo ba ye ne de nsem ye chi de be fra to bia no ye mamoni mfra wo ho no masonso etimi asi ewo ho ye toa kase bono so ewo ensem foforo emu enkran kropon no meya eye Yera Michael Alotim na wode atodwa de kokobo kwa ma wo mo adwene se wo mo no ensuo to an wo mbegina kwa ho no wo mahwie ball agum afenso so obi so eteta najo ya wie mu nyina ye din a ohwe ahwe na obi ama na watam ne ball na wode akwakosi kwa ho baabi no wajesi ho no wokọ kyese ade bia edi efi ebe hyenkran hanom ne de wo mu kire mu so wo mani abre pa se krodom ti Ghana fo na wo mo yesa no wo mu ngina yie pa na wabra woni nsɛmtwefo edi nkomo ne Yera Lote kire mu ese Accra Metropolitan Assembly wo mo anya tax force ronko a wo mo na monten so ene anya asɛm ketewa enti yehu wa ne afa akose enu akwesi ada wa nkwa asɔre ene wose wo be nante a na eja wa hwehwe sɛde ne mpotem ahodo no niam esi veko so ono won hye yi ni saa no wonam awunhu no wo hye fiatade no won hye saa eyi no wo mota hye no jacket wo awunhu se yo no wone na man wo hu so obi ahye ball a good tricycle yi bi mu ya che se wo kwa hwie gu baabi no wo se akwea
one wo friend crofon wo mbe kukuru abrante nti ye ka sei wo se saa guy no ye de ne kokot nyame ya adom a wo chena enti wo moma we no enye ensanhode ma obi ase wo ye oba wo ye be ma wu me so kofo mampani mahama bakra so wo mepa che wo ma wa me boss say enya de a wo mbe peni ati wasem kura ne nsem a wodi tu dwane bi ni make sure say ya asaja chief for say am for sheda be answer ngwa wo no obekọ aba no be the ngwa for be go ye tan o ma mu nyesa if you know am chief for me no ya na me driver ye chi go for me no atande man kwa sorry na me wo pom ma chief for me no an power ye me o mu kokot because ya sita ngwa ni nyere ko no e no ni abubu ya I got to say ngwa ni be go be dia ngwa feel that that is the mindset of some of the people oh man we mo abubu ya for no mu kita abubu ya no be o mu ko sangwa no mu ya be gupa abro 1 a.m. 2 a.m. My special task was a me can be my catch on ye chewa ye nya dia obi abeba be patch am everything because we have my body or we are ni pa boni for obi otumi start but that ngwa if you am for feel mu na dia be gu kwa we yera Michael Pakpo Alote wono ena ye mayor ewo enkran ha na ote se wode ne nsem atodwa no eno ye nkran dia na santima mu de wo mo se anya hwe no so okote se twen sere mienu sen ho ne ye kasa ba ko ye sidi ha ye na misa ba ko bo de nam so ama we nyina ba nsuo ni yiri ni nyina no eye nwura ye to adigu ye nsum na ahoduom ana ya adwene ne se nsuo to a nsuo mfa bola no nko eno ne nam so e ma nsuo ni yiri enti asantema mu de wo ma ba aboso pa ya kane tete nsamansama no wo ma sa akwakofa wo ma babiu na environmental officer de otua wo ma no kwakupoku wone ba bedu edi nkomo kire de ntia wo mo de san hyehyeye aba but I tell you say yes say ye nyina ye moa ne ye ma ye mpotem ho anti ye bodewuro ye de announce assembly aboka abodewuro aka church memufo ne say ye beba o nti ne ne aba nti wo mo ya sobrache no ene aso mo ye de omoko ebi ye de anwea gugugu atemu ama esisi ebi azaboabo abola no ewo mu fia no ene eno metete sai nti safo ni nyina ne ye de omoko ama emra ne omadi amasa medma ne wo ho ba sa bre de ye hyemu kina ye de ahoden foforo hyemu se me bia wo ye to bia se otena se na hwe na hu ne ekwa befa so abetumi inti ene no ye hyemu kina inti ade abetena woda nya ade a ye beye ne nene ate ada because person kumase efa ne ntoma pa efra wa wo hwe a nsu a eyi amanfo ye nuanu mo wa akra ni nyina ya wonidi a atofam ye mpene masa emba wo kumase inti sana moto ne yetu ni sabre ene environmental officer Kumase Metropolitan Assembly KMA ho yewura kwakupoku ene wo sesa aboa no o chese otunu aso ayen kasa sore ne so ye ka sore ye nso de esi won kran no wo mo ntenatena ho ema bi mesi wo Kumase enti wo ma sha ase entem na adehia wo mo asantemamu enso kire sansamansama ne kane na ewo ho a wo ma no kura wanwewere ne yi a ne yetimbe sama wankora ase nyina no na eboa pa enti esan abai no ebeboa mafin no eto atwa ebu ameka sei onya ba bi mfa bola hu na oda si fie so enye je so mpa ba bi etu bola funso bi ema ye nya ho beto yen aha di koi o se bo na ayema ma omo obaji nsusu a omo so ni aboden ebi ba ko ni skasa tie se bibia aka mama ye yen so e kama da no ye eno ya de hia won mo asantemamu ena wone ba bedu edi nkomoyi Afei yenwo ewo eyewani monyamfo kwabna menta akando apomodema soafo na kache ne yekasei wadru mu ewo hafomantemu wonum kropon gosmo ho na free primary healthcare no wakwakobie ebiano ewo ho bra wogire simpie so ne apaso kasa ya wogi akasemu no wo kan semse no a ene de kireye for a very long time in the history of Ghana. So they can know you are going to compound health centers. The polyclinics. You need to be. You know, free primary health care. So compound. The big about the same market. When you free what? I hear on it. Although from district hospital, polyclinic, health center to check compound. I will do all that. Yes, young drunk and quality. Yes, say I have to. Most of them can. You have to tell me na eno echi no de etwegu ye eni eyewura kwabna menta akando dwabosom no hyebedwene ya wayema nsoafo ehwapomden ho nsem so no ensem a wode tudwa ene yetie ye ne kasa no echi no ena hafomantam soafo mame charity gardener wono so kasa ye nia wono so na femu wonum eye ede aboa sa adwumedie wese no obobo so ede kire
Yes, I campaign here than do and so for your plan. Accommodate about be doorsteps, a very easily accessible. Offer so fire, share, any idea who bet show. I don't see our NBC, so project of Muya, CBI, we must see a basic shape compound, community, this year, no, 2222 our district, the next year, no, your best 2. I am from Coast Place, the record baby. So she said, His Excellency John Dramani Mahama, Apple. Your minister of shop did so bad. 3 primary health care and no common on here, baby. I have a mood DBA. And His Excellency John Dramani Mahama. Na cheso ba ko le drogu aban no asofrente no yade a ne krache piana se mansoafo ya wono so afomantem na chese wone empanyimfo so ebe sofa enunte no wo hwe eye chip compounds agodo na wo se besensia na wabiebie ne mensini kroponi bi mo se be ya ebetimi abo abadwumedie we se no etimi atna ho Madam Charity Gabna ne se no chi no na Dr. Peter Yeboa wono executive director at the Christian Health Association of Ghana. One also kasa ye at the Fedjumedie we say home. South Free Primary Health Care about South Free Primary Health Care abang edi abaye for apomdine ahefo child mission hospital yahwehwem ahu se ampa emwa bebrebe bebom obroni say vision no compelling na content no unquestionable aspirations no no yahwem ahu se ebebo bebrebe na dia nti na yebi akyi enema mienu nhyehyɛ ne kyerɛ sɛ woyare a enwini ka ho na sɛ twekra anyare free ni kyerɛ sɛ kasebia eni apomdine no ho na ko yɛn sɛ bia ni akɔ ni mu a na yehia nneɛma miensa na sɛ we national health insurance if you want I about 30 years ago I can't do my opportunity yeah this will say the next to make flagship game program any free primary health care ever Anodi senior etwegu ye Dr. Yeboa Peter wono ye executive director at the Christian Health Association of Ghana ni nyina da no opam boageman ye obutu sunyane sompa wono boabo ansemia no a wode ebedan ya yeso ye de bia sompa ekwan so no na apomudin ensem no a emuno Ghana Association of Public Health Technical Officers wom so dia to just say ensuo ya ye ka ho asemi se na no nkramantemo na enam so de bola ene yefi ababeja emieme yahudu obinom no esese wo manfo nyina so eya hweye sanse ede cholera yade ni bi ni malaria ena enam enti etridi yade ene entontom ni de gyaye bade wo ma bapawia kataban se ya na ntontom ne namonan ho cheza woti ba bia nwura kakra bi wa na sa gata bia nsuo da ho ewo de a ene gyagyagyagy esa wo ya hweye pa na association yi ekiremu ese we no enye ewo musasabe enipa bi no afiri mu amajapade ahodo no adodo na asai nanso sa ajapade na nsuo no twen ne ko ye nyina sese no ye betimi aka ye ntimi mfa nka yes sene ma ye ntimi mfa nka ho na emom wo mo no bibia anya wo da so ekuru wo nkom ne nam ho no wo na sese ya hweye e wo saa cholera yade no ene atiridi no wan hwe yi a ne tichu pa ne enkoda enti wo mo stress awofo ne mo mani nkom ma ho ena won so lifestyle bia emwa ye betimi akwakofa nyarewa ede abro ni padua no association no asre Ghana fo nyina sa wo ntwe wo ho mfiri ho se bia aduane a adwo se tam ofa ya na wudi da bi eno enye nsuo bia nenom ubetnum nsuo a pensuo a emute na emuda ho bi ti se kasa nom no aha kasa natural mineral water no ene se wo sachet no na enso wa na abotumu de ne ye esusu ama wa wo de per dispenser gallon ni bi na fasifi ho nkwada no wo mba no mo bebu bia nom no wo mkọ anapa wo kwa wabubi egu wo feeding bottle mu osede yi na chese wo mo de kọ water bottle no no wo mo de kọ school ni ade enti lifestyle a emwa se wo kwa kọtọ aduane wa abonte se wo hwe ba bi wo ha be kọsebe aduane esi kwa ho no ba bi esi gata da ho se tie nie gata ni mu fi ene ho wansna esisi aduane na ho no enyenyenyenyenye enti wo kọtọ se aduane na asu kodi a yade no bi na ade kofie no ba bi a wo mo tena didie obekọ ni eja plate na ye didi mu dada no na ye jesi ho na emwa ntefre ne ade no wo ne nam ho bohu se yesrewo ya hweye pa enti na se kodidi wo hagea ho kodidi wo hagea special local foods ho ho de ewu nkohu ntefre nkohu wansana ne ade bi enti no
wo masre pa se ye ko anim no manfo nyina nhye san hyehye nso afei ne etwa to nso aban enye de obetimi bia se de beya ye gates akese de de omayi emu baabia bi efi bi akwakota ne ade ne yesi amanfo no kura na baabia nsuo ne fa ye no ebi wo ho no afei na etwetwe na wotwe ba ko nie afei na nsuo no etwetwe ye nso e de bola e na aba enti aban ne emwa bi se de beya wombetimi ayiyi sa nwura ne efi na age enkranmonten na afa so no wombe yiyi ne nyina ade afiri ho ne yetwato wo sesa bola yi ana kumasefo de wo mani abre se wo mo ko wo so yi wo mo kirem se bola fo no kura no wo mo nya baabi no wo mo de bola na kwa kogu eti sa won so wo keep rubbish e wo fia ene ye pe kwan bi so obetimi akipi nwura na enkofa wo ha obi ama ene ye se rubber bag bi na obenya bola na kyekere fa ho beye enu ana nsia se de beya entini nsuo enfa nkofa ufie na ede mowa wanketenkete so be nanam fie ho a ne nyina no kan hyehya wodo ebetimi ede aboye ho ban ede afri atiridi cholera ne eniema bi etete saa no ye betimi aso ye ho ede afri unti Ghana Association of Public Health Technical Officers wo mon krata ye a wo de ba ye munsam ene ede asomu SOMPA hot bite no numum pa mu na kase ne hye ase ye twa session bi no bra no nsia na abo edekro eno ne yegusu a ye be edema woi medimafo heba center Dr. Time da so on ede time ato ye nso na mom ye didi just hot kinke emu hyehye 3 Ghana cedis pe ubedi ame eje bi kura wa akire mankoda na be fedi wo mo ena aso ye mu a ensem no eduru waboboa no afi ye nwura bambo ehon nsemu na no oponchecheku ena pani a won da Jatike Center for Human Security and Peace Building ano womo edi nkomo bi edi akire no se we de SOMPA kase no yenya adaje de aso ato fom pa hwade asam no emfa ho ne kase ewom muna mutime kirekire mu ekokosi ase emati mamufo no emfa ho ne kase a woka wote ase na wote ne yi eno nti saasemi momfa nko na ade hye ne nyina nte enche bia na afisama so ye ne yese wo bibia etuo hye ho ana wotuo ewo fie emfa ho no udwuma awudidie se owo ho nkrata ana wonne nkrata no bomodin so obema mpanimfo ahunu se wonne nkrata na ja wo maye okrata ma fefefe se wo obi nso na ewu a no wada nani wadeniw na se enya nwu nso ahoso nsa abrobe enti nkramantamu de dodo na bo wo mo apem de koi ema yewura mu ntakakora be bo wo mabaso pa na wie no na enwie na Penia wada Jatike Center for Human Security and Peace Building yano wo mudwumadi a wo mudi ya na asemti ne yese kwan e befa so abo ban a entokwan ketenkete a hyehye ye ho e wa afiafie mu no e be firi ho afi kwan e bebo ya nso ya de hye e ho ban na ye be ma asundwe akoso adi hene e wo ye mpotamu eno no wo mo ho dwa e friends and trofo ma ponchiche kukobi yewura Adib Sani wono enedi animu se executive director na ensemo a wodi tu dwa na wo kire mu no oponde ne kwako no wo bere ne tenten disi na no wo kan say is to address the issues emanating from the Minister of Interior's decision to revoke the licenses of Ghanaians. We find it unfortunate in as much as we agree with the Minister to use decisive steps to deal with the proliferation of small arms and light weapons in Ghana, owing to the myriad of security challenges we have in the country pertaining to the use of small arms and light weapons. But what we are saying is there's the need for institutional preparedness because according to the minister, now before you obtain a license, you have to learn how to shoot at the Tessalon shooting range. You would need to go through mental health check, drug tests, and all that. We support it. However, the institutions supposed to do so, I don't think are prepared. After engaging them, we have come to a certain realization. For example, you can imagine if over 1 million license holders walk up to the Tesano police shooting range, is the facility big enough? Does it have the capacity to take everybody through the process? So we think that eno executive director ya wada Jatike Center for Human Security and Peace Building ano yewura Adib Sani ena wo kan say de ntia won musu se empenimfo ntwensense yansa ewie no na chopa ene na hiade na desra wo de to mpani anim no eno so oponfa bi maaye
calling on the minister to suspend his decision to revoke, engage more, especially civil society, so we can have a clearly defined operational protocol to implement this. Executive Director of the Jetting Center. Eno yewra Adib Seni nensem no. Afe yewmu ewo Alhaji Seidu Haruna wono se uremu ewo mrahye bedwemu a bedweko ye wono mehwe nkronkuma memo so ahensem so esomfeko ene ahonidie ensenkan so no wono eye member ewo mobrekro na no waye wanchi no hye bedwani wotu na mobi enani akyem ewo wanchi ne mpesua so edensrahye ede nantie akwa akotom na nyina no 24-hour market dwumadie ya wonum edi wo ho no eno ho so ensrahye eno wokoye no wode kokobo ema contractor ya chese wode dwumadie no ahye ne nsa no sesebi adwumayefo adwumayesiri die enya de a wo hwehwe bi ewo dwumadie ya wode ahye ne nsa no wode nsem sei ene to aso. Center of our campaign, the 2024 election. I'm here today as a member of parliament to check the work in progress. In fact, I'm also a member of the Ebusiamo Franchiano disem no from Nanson ya waka nyina no ena me born tofa ne se wonom ehwe na Chris Ghana Limited contractor ya wodi dwumedie na hye ne nsa no wone na dwumayefo ena wo hia wonom enne se na dwumedie no esi kono wo se enya so ye ma hye bedwani kwa na ne mpasua so nti ena wo bosa na mo no anase wotu sa na mo no nemom eya de abedweko ya me boss no me chair parliamentary select committee on local government chieftains regions and sanitation affairs no ye de ama wonum dwumedie kwan so se wonum hwe na 24-hour market dwumedie ahodo ye ekoso e wo mai mu afa na nyina no wonum ntimi entu so na mo no hwe se na dwumedie no esi ekọ na edija wane ye de aso wonti na ema no etu sa anamo no ne kasa no echi no ye rabena da siedu amponsa wono so the site engineer Edema Chris Ghana Limited contractor ya chese wonum so aje contractor wonum eye edwado wonum so eka kakra edichire say. And we're also saying that we will fulfill our promise, as we said. We use 1.5 year to complete it, as promised. As you can witness with that we've done more than 30% so we keep on pushing the excellent work to make the team that we have a good one. Eya basobodie ena na wade Emma Alhaji Seidu Haruna na shebedwani de ma wonchi abaton pasia so for se waya de ba wo ba ye no enya kwa no hye ne bosse dwumedie ya de ahye wonum sa no so no ebra ya wode ato se won fan wie no wo behwe no wode awie na won wie no so no kokobo ya wode ma mu se won pa adwuma yesini empa adwuma se be ensisi na akwan so no eno so mbe ya adwuma so ya efe ya ejira ne na so ya kirempo no wonum ede abasobode be ma wonum wei ene asam kakra ye rabena da siedo amponsa site engineer Edema Chris Ghana Limited contractor for ya wonum hwe na 24-hour market no dwumedie no ya ewo wanchi wonum ehwe so no wono so ne nsem na etwagu ye opambo na da woma ene nsaka ansam yi wo ensem foforo emu no Accra High Court etena se na wo mu kire mu se emranimfo de ma abutreka wo mo de asem bi bedan court no ama wo mo amabre kakra se nyame ya domo a ya wo ye da ya nimi July 9 no na wo mbetena abutreka na extradition no ho asem no se na no court ni release wo mo mfa ne nko US ho na wo nko gina mrana no wo ho nti ye be extradite no de na ko amanone ho na sa romance camps no ne ma hodo ntansa bia ye de ball no wakwa ko gina mrana no wo ho na last week no eye Friday ni ye ball mama ne se Oliver Bakavo mawo ya wono ye emranim ni ma abutreka yi wo so wono kura watu kwan woni ho eno wote se high court no de sa ruling no aba no so wo how eba ne sen no in his absence no yetimia ama sa extradition go ahead ne say yemfa abutreka no enko amanone ho nti eba ye no wo tro wo Facebook say wo mo behwe no matu ho na mo no wo mo atoto ne ma se de be ya wo mo ebetimi appeal sa de san say sa ruling na eba ya gbese district court ene de sa
ruling ne ba yefa abutreka extradition ne ho no wo mu kire bi se wo ye Ghana ni abutreka wo ye Ghana ni enti o minus so mrama ho kwan se Ghana ni bi ade ne bekwa kogina court na se court no ade ruling bi banas wani nye ho a wo ho kwan se wo be appeal wo ho kwan se wo besan akobiem enti wo mo kra wo madwene se wo besan akobiem se de be ya wo besi extradition na no kwan enti sa short time na de anka wo besresa daworo ma wo mo ma kwan kakra se de be ya wo betimi aye wo mo homework yiye na wo masaba nti wo ma grant lawyers no request no ya wo mo beto court no nim nti nyame ya doma ya wada yi en wo besan akwa court na asem no so se extradition ne beba so se maso no ya wada ena ye bekire abusua ye gina nsem weso na ye twa ye hutia wane age aboafo enkrato ye ba de aka twe ne ye de beto aso Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. Ani o wontie, passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. Be se de, edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Adujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresaro, ayam more. Oh, nisi minim wife ye kopa wo. 1 year 1 cedi. Nyi send beto mu anza na ye TS kano. Nisi mi connection na ensheda nkoye na esakakra. Ti say wa page mu ama hodiam bem. Connection ne mu de we. Obo we ba de kro. Stroke nso de. Wa fa no small. Chese agidi wa hu ani de asie no. Yare bia etatia e wa Dr. Tamda so andi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. Ena nkra hanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282. Number 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, ne SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Abesaki Kwambo. Onyankopon di fa wasra no eweye brain enam ne nsaso ama onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We no butai teacher SOMPA First Service ewo homaye enye TV program keke eye bra osro ne asasi hia eye bra onyankopon kasa chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And SOMPA First Service entra wo hu hoda eya dwada kusi efiada anopa no num kusi anopa no nsie fa woda ni na share radensa na erade beye. Enokre ema katuapa ampa abusua ye kwowie nsem ne nyina wa amanone nso bibire mu haya na toya fam ne yewura alatama mu eho na wo mode aba beto se de na no Jacinta no mo ye wo South Africa na nso ma Ghana ye fa du pre kofa ya de hye wo ho edi bi mu ba ya wo no ma aka bi kura na nu ya etu akasa bi ama oti na nanom wo nse do a ye wura kuje to abrokwa mo ni abre a etiara mofo sase de ye ya wojeja ama de asie na sie no wo mo meyi hu ano no alatafo nso asase keka won ho wo mo so wo ma de hye bi saa na yaje wo mo kra ede afiri wo mo nsem enti ene da kwasie yi ena wo ma so ye hwe amane ho nsem so de woda wo ma no kemi bi emotem miti ebiemfa wode beto so no wacha sampa asam no de enyasi na wonim de ntia wo mo ken wo ma won ho bom mu no emaka Charles oni erebu wono se ne ho akapen eno dwum mu ho pe ewo Pretoria anso ho wo ma sa agba amane se esie o metumi aka se na emeka Matthew Andrew wotina nanom ewo nse do ya epanyon eka ne din ho wono no ofoso boss me dey to so dadu no ena na yura ho se mesi wo mo je ne krafiri ne nsem eno so anso ho Big Joe
wo majo no nso de afiri ne nsam saa ewo ehwa South Africa Musa Yonana Jo ene edi nim no ye no nso no West Bank ho sawere ho semi esi enti aye kon aye no aye san nya de won betena so amafofora ba be ka ho enti wo mo ka e de akere wo mo ban federal government no ene e kasai se sa makun ena nya hwenye ye nkrofo ena ye wo mo a ekitatuo e bia adonyefo no bia wo mo de empene no a se jasa ya njasa ya jamane kanso ntimi nya amane nka se wo ma de hye no ye ntimi mfira wo mo kra emma big joe kra ansan ma bio emetena la tempo nya adwuma ana won ka se ese woni no ho so wote South Africa ho enti animu ye no wo mo frɛ se diplomatically e was a UN mra AU de no ni nyina etumi eye adwuma no so ne yegina na anwumire nsɛm no de medibafo aba center woni Just Bread and Pastries wo mo ye Just Hot Kinky wo mo so yasene se ye mfa mre wo no ye de wusie de fa SOMPA nkora bata e wo Ghana ha ya amana ne Adamfopa Radio France Abrichmamu wono nso fa bie ma Ghana ha ya Adoma FM 100.7 and FA Kingdom Mankasim 106.1 wono nso fa bia information centers ni nyina asesa gu wonko moto e de apete no de na ehhehye no wose ne che no aye de brew no na ebi ne se Apostle Emeritus Kwadwosafo ya wanya ne baby ko ne sinimu man ya won ho nsembede adwa ya akopie mu e wo court ne yadia ne wo ya wogya ne choma kenkan Kwadwosafo akofena wono e no kyese ne sen admisi na nemu Saransu ne de ba yese Kane Nafco Chief Executive Officer Hanan Abdul Wahab Aludiba ne hokani se worehwe ba bia ne kunu wo enti bambofo no wo mo emra meyina no Asantemamu nananoma ya amamre ne amane asese asantema hema wo mayi na kire ewo asantemamu a yutaga nso wo mo yese wo mbete atua ewieye Dr. Joe Harrison ede abase bibinti wo mo anya ntwe ansensen aban ase ensende debi ede egu o maso Mampanyi ahyese fiada ene memenda ya edi enimu wotosi wo mantambe senso wonom enhwe enye ensiesi adwumadie se bayan so yiri nechi no yade bia enti atese e wo Ghana de hye so enkran meya ede kokobo akwa ma wo mo a wo mutumbura egu emiaye basabasa se wo monya hweye na sese aye chewa yedo ebe kokot ene asantemamu wo mo se nsamansama ya san babio enti se ye bola na amohye edigu kwan ho ana agatem wo de anwea begu fie nanim na ewura gatem no ni nyina emra eba bedimo ensem no dodo na eka ho ena yede ebesom asonfo basa medidi OHENEYERE maame ekua yaboa esia mabronya mene esquire ADWOA ASARE ena afi triple A man ejapia APAM DADAA Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye